say see what the car no sister Sarfo the car ko bo gate ni mu say what the car no wura gate ni emele bie no me wo wi ase say me meti me fie say sa na tie say de me hu no dia na me meti me fie hai na me otu amalanse. This is what happens when Adwoa found Kantanka was going to his brother's house. Kofina Sarfo security's shotgun on her car. Manisa. Obi private residence. Share the other car. Oh, Manisa, I want try. Manisa, I want try. Manisa. Obabesia pa. Awo. Uya papa. Uya papa. Uya papa. Uya papa. Me ni di watem. Me ni watem. Bia na oye panyi che me. Men dia. Uya nyansani a nka wo me di atem. Tia nyansa ko fanya papa. Uya papa. Me nya papa. Abna e kan bi ama ayi be ma na asem mo pese mo beti ase sa. Mira. Me nka bi ma be ma. No, asa de wontu no pa. Mira, me pese me che ni se. Me pese me kama no ko wie ni se. E was ke be bia ni padodo ni gina no. E wo ne e wo se ye hwe. Oh, mama me too why? Asumudue ba. Okay. What am I saying? Inka bi say papa man omo ye mema miensa. Say nipa wo na e ba me okay. All right, okay. Me papa cha what am I saying? Yeah, matu ase ba. Yeah. But be bia nipa dodo ni jan mo me nhwe. Ni enka nko ho na asumudue nya dem mra. But we gina ha no wo twe ne sre. Ni we gina ha no wo twe na basa. Onen we gina ha no wo twe ne mfe. Mira, ehi na die be kwakọ wi. Obi anyina ba bia. Wo ye ntu. Ehi na die be kwakọ wi. Ehi na die be kwakọ wi. Sister, wo ye trufo na be. Sister, me a trofo sesen. Asembe na me ba ya me kai me di atro. Me say wo ye wo bebre. Me da ase. Wo bebre. Me da ase. Ye wo. Se me bre. Me bra me den sesa na bebre wo di wabusuafo. Me sesa na me bebre wo di wabusuafo. Be careful. You should be careful, madam. You should be careful. Jadi ojo na Adai. Adai. Sasima na me kan wo ye banyansani obeti emi ye enka ma beje wo banya so me di matam me hye ba akwa chi o me hye akofuna chi na me hye ma me sala chi but the air cost no air time wo ye koshini wo bebre air time sifo air time 99 so person wo tie ne me kan ya wo dem still send me wo number na me fa audio send no me tie ma me sala nya na bi so obeti asori mu mpanifo bia de open no ye bi ram ha cho si me wa me da ase yo me da ase oh no kwasem say ewiase obi a wone doba nyankopon aka kire Yesu say we ni me doba so many enti me wo doba wo so many a anya bone o pete say le nyame na ni mabebre ni wiase na den ne pa ba ko pe no ka say we na o so many enti me so kojo and so many say see what the car no sister Sarfo the car ko bo gate ni mu say what the car no wura gate ni emele bie no me wo wi ase say me meti me fie say sa na tie say de me hu no dia na me meti me fie hai na me otu amalanse se say me meti me fie na me otu a ya lanse abanya gi sa atu na tum na wo di mirika me ye afahye ebia me nim say me no wo nka wo ne me nka ye nka wo ye metamfo me ma fie program ame ye me ma wo fie ne mo me ye no me am fie na se wo wuram na se obi a ono no kuta tuo gina ho a wonim de ye besi se wo book wo de ka wura fie ho a wonim de next de besi wonim de besi ada se to ni pagu ka anim
sorry for no mugu fio na de se ye bobu mu to pay antini ade ye ne ye bodyguards o se ye ne ye security e wo no ade se ye be guard se yam pase me sister de omo ka no eye no kure na se yam pase wo de o ka ko fie ho na ko wu ya sister nka wani ti pass wo wu ahụ ka bo so aye nkora no ma asempa na asema making ebi obi nka sa de ya making obi nka no kora nkyira wo seti sa se wo de ka ko ball gate mu ampala kama do ebi do hye nkura se kwaye sa de no one wo yo ba okura wo abem wo ye minister wo abem edu de bia ma abem nkasa eye phone call oh why now the link ex president abem ma me safo anye ni paketo wo abem se wo na free na ona edu me bi yeto aba 11 o ma eno mtimi process aba no na wo abrochiri onye ni paketo etu betimi se bibi hawa obetimi afamra kwan so because woni mmra watena parliament da watena parliament atra parliament wonye ni paketo wo kro we mu wonye ni paketo enti sem etisa enfamra ne nhye wo nsem mamra ne nya adwuma so pese police focus stop odi ma police akoho ne ya stop se bi asem no court ye ka asem ye nwie enti obi ntimi nya bibia amfama no emfa wa akoma sa futu akoma ye nyina o akoma menu mienu na papa Kwadwo Sarfo sebi ne mampo eye 100 mpo antika komedi wo moda te papa na kasa ne yemuma na topa mu ma eye ma akoma ko 100 mpo a eye de na mope ekoma na aden mo papa na mpese mugu na ni ma asekwa mo papa na mo pese mugu na ni ma asekwa mo pese ya na ase papa ade bia wantete o mu ye wanka o ma mum papa ne ti ase ne wantimi anka ne mana mum de ono no preach ye gospel no mo pese mugu papa ni ma ase ba mo papa na ni mutimi ngu ase o ma hwe ya mo begu mu ho ni ma ase se mo betie mi a story no a trend sisi ya Adwoa Sarfo a me no kasa yi woni ni nua no ye kire mo kire se ni nua pani be men wo mo adidi etu just wo mo di tu aduru ankasa etu otutu obi akoso ama niema asie ni nye ye nua ba Adwoa Sarfo wo mo se ba bi a woda ne mu odin de na akoso won mo busua ne mo no wo mo sori no Kristo Sarfo no akoye se ahenie ene wo mo di won mo ahenie wo mo di no emmo nkotene hwe wa santimem omahini no emmo enkotene hwe fi se asantimem ene mpacha asema meka yentie ne yepa papa no onu ankasa build an empire woko but ya na nipa bi ntidi onu ye no ase onu ankasa build an empire ene onu abo no Sarfo hene oyas onu ade Sarfo Kantanka no bo no Sarfo hene na hini no odie no so odi ahini a eye recognize a esese wo obokotene obi na hini no emmo nkotene obi a akamem eti niema no onu papa no ye no ne niema papa obeye ne different na sorry sam na hini sam wodi ba na sorry say so different because sesi aye kohwe ni nua ne ba ni swai wo swai ni kwan be so odeti o hwe ne ba ne o swai e wodi ye kwan be so a ede nkonwa sem be wo swai wodi ye ho eye movie na wo yi ye be cheche sansem no na eno e na adedie aba akodane manson ede aba papa na chi bari yankama obi anti ase se papa no fraduan ofra sumunya agya Kwadwo Sarfo Kantanka oye sumunya ni esumunya so wo nkonwasem wo ho na no na yanya ne ntie se na sefo ni bi fra sumunya nkonwasem mu but papa no won sumunya nkonwa at the point ne se ede nkonwasem na ya no mu sai wo nkonwasem be ho ene na di problem nyina ba no because sesi adidie na ne ba ne so wodi ni papa de ene wo so wodi ho nkonwa sembe ho na ya na omu so no meme sa so meme ntia se fi se so obedi akonwa obeso ye so ego asumunya ehenase no wo nya ne sa enya ahini yesem na wo ye no na se yo mon sori nsam so de no a ene sa nsori nso no
asɔre no mu adidie no ɔmo didi ɛkɔ hen me mente aseɛ mente aseɛ ɛti ne ba ne wɔsɔe no ya no ɔmo sɔe de yɛ da yi wɔmo sɔe sɛsɛe so ɔno ana abɔ ne ho safo hene because ɔyɛ kani wɔyɛ aduanani wɔnom soso no ɛfiri asumnya so wɔ nkonnwa wɔ tire a wɔmo so no bonkumfoɔ ɔno ɛbɛnkum hene ɛma santeman nti me ne ya na ɔmo nneɛma no bi wɔ kora mo yɛ mente aseɛ nnɛ aduru stage sɛ wɔn kɔ tututuo na yɛde ne nnuane di ade me mente aseɛ me mente we wɔn nneɛma no mo yɛ nyina sɛ movie na ya no mo yie mente aseɛ because wo yɛ ade na wo mfa kwan papa so nya problem ɛde bɛba no sa ahenie na yɛ heavy ahenie o me mente aseɛ asɛ wo kɔ campaign no mo adwa but point ne sɛ deɛ wɔyɛ no yɛ no papa no ɛyɛ no wɔyɛ no ɔno na abɔ no safo hene ana asɛ sɛ sɛ wɔyɛ santini a ofira sumnya so obedi ade a obedi akunwa afira busua no mu ɛna busua so bia obabi ɛbɔkɔto eti deɛ ɔmo yɛ no why ɛyɛ dia ɛyɛ Nigeria movie ana sɛ ɛde ade a me nti aseɛ obia so ntimi kaka because Ghana no wɔ sika wutimi yɛ de opɛ bia na yɛ tie wɔyɛ santini o yɛ papa no wɔyɛ santini ne nneɛma papa nyɛ no ho asɛm na meka but nneɛma mo yɛ na de wɔ ade saa nneɛma wɔ nya me apre wɔ nyina ɛba no ɛno na de ba no ofira sumnya a wono asumnya wɔ nkonnwa wɔ hɔ oduro ne mapo asefoɔ no wɔ mo a so ofiri mu a ɛso osɔe ma ne to obi aso wɔ sika ne ntino obi antimi nka hwee but nneɛma mo yɛ no so no ɛmfa santima mmerɛ akyea ɛbɛkyea wo yɛ bɛwura wo de meba yɛ bɛwura ne ahwɛ nsɛm me sansem we emre bi me amini po hene bakura me na kasem we nan say di wona me nkasenti ya asantesem bi obeka ye enima bebro mo ye wo ha enya asantesem na ya no mo ye no ena nya amamresem fi say u se ya to obi powder ya se obi akonya esese eye in conformity with the traditions and culture nti di omo ye no me udi ba manimu a me marobison because eye die no mo ye no eye ahenie be no Kantanka ene na sefo no wo di ade ahini ya eye wo mo na abo mo safo hene fair enough eno ana but wo mo ye no so te se de ya kan culture say ya asante amamre ne ya no no ye but wo mo ye no nya asante amamre because usa akere hwan so usa akere wo papa nkonwa no eye de akonwa ede ade a so wo ye aduana fo so ye wo hene aduana fo ye nyina yeti ene aduana PSA eye asumunya enti because aduana PSA no ye wura wote hoyi wontimi ensai bibi nkon enkos wontimi so enkosai bibi nkire no embra mfanfa ne kwan so enya possible enti sa wo musa ne yetu pada na ase ne sei eye movie ana menti ase from day one ma hwe sa emso papa ya papa so obenya sika ne ntino santefo no so na akanfo no obi asantefo no ntimi nka hwenkere no. Now they should do the right thing. So we are santefo, they should do the right thing. A problem I destroy your culture, a problem because Saudi Arabia with in conformity with assuming young konyasem yanim so ofra busuanum enti eso wo show obi ase so ofri bankum ofri chidoma eso wo show obi ase na wo sika na eso wo bufa amamre no so sa na ye no enti se ni bai si wo so ano wo so kire de yi odi ade no wo so kire de ade a me mu amu ko asori me busa mo wo so kire Jesus ya na so wo so kire de yi because asante ye wura asante ma wura wo bia so no wo asante wo bigger than say asante ma wura eti wo so kire de ya me ntini ma bi wa me nti won ma se ye Kristo asafofo no se Yesu mu Kristofo mu no ye nso ase de o ye nye Kristofo asem de won o ye ne papa digya no o ye no enye Kristofo asem eti me asana me be di o mu nkomo me sa de o mu ye no
mente wo mo ase fi se me santini me ti asante ase na wo ya kan ni so amete ase papa no so wo ye de wo ye aduanani wo ofre so munya ni kuro mu ni ho nti we no aya no mo ye no wo sai wo mu ahini no mo didi ahini a mente ase yo wo wo kwa so no me wo betimi abecheche me mu ye de ahini no mo die no or say they have their own constitution created by that so that's how it must be done anti the wo ye no enye ne papa ne create you wo ya de ye represent the Asante culture the wo ye no the one ne papa ya o de agya no sa ne ma we no represent Asante na wo Asante mamu so a so wo di ade so ehuna boja kura wo mabusu akura wo so wan ka santi mo ho safanyene ahun now some mistake we mu a ne mo ye ya bi papa no so wo bewu no say owu ane ba ni na de muntie ni ye pa wo ye papa apostle koyo Sarfo Kantanka wo be free mu no ni video evidence mi be kire wo say owu ane ba ni na de ajo muntie ni ye pa na he will be said to become a church leader now church leader so hey asemo church leader no na wo so I say wo dem be bo baby no wo so I na me pensam nsam no kam say na die ni wo dem ntie ansa na papa ni be free mu no wo se ne owu ane ba ni medi na de eye Kwadwo Sarfo Kantanka wo de obi antie bi wo dem ntie na eye Kristo asafo asori no mu se wo de no aye kandifo sron kokora ama asafo no o madoso edien na danso wo na Kwadwo Sarfo akofuna hunti a ono na wo de wonsa gu ne so aka nhya asemato na brabo so se o medi asafo nanim de ntia me pan softade de se no se yese de ni de se no ana ye de manu ana de nso baabia ade ne da no so amfa nto ho a efri to enti ono me wo ni sa ni nti no asa me amegye no na metete no wo me kwan so no otimi enya me mudo enya me mu anigye na mkasa kire no a otie da bia no me ne kwasore na me konso a oje mic ne ye hello ana obebo malakas nsoso amami aha enti na afi mi hu se ono ankasa usa enso na nigye hu ana me nso de ya me de wo no nso no ndo se me de fiase wo nyi no wo mu papa wada ma we na pa je se enti afoforo na aka ne de bia na wo hu omo wo sa kwan no so nti ana oh no kwasam se ewiase obi awo ne doba nyankopon aka kire Yesu se we ni me doba so many enti me wo doba wo so many a anya bone be ba obi antie ni yo ma hu say emotions wo so sa case we wo me ba ye free Canada ba ma hu so mo discuss ya see Ghana for assemba ye mpese ye be cast ye man ye mpese ye be guru asem no ne ye gya ne sa ene ne ha dwen no papa no ne kasa no o se ne doba ene wan ya Kwadwo ene wan Sarfo Kantanka no o se ne doba no me no ba bia no mo problem ne say wo ye prince wo ye prince wo de ye ho Adwoa Sarfo ye princess wo ye princess wo de ye ho Nigeria movie no mo ya na se amamre ni amani a ye wo santimam a ye didi a ene enya no kore ye just a mu Nigeria movie keke anyway omo ne wo musika ene omo so omo create omo empire en empire no ma ye no ene omo di hina omo papa ne ko now yenti papa no na ekasa se ne doba ni akofra no ne doba ni enti se woni wa ne bai eni na de tie ne ye pa wo ne ba no eni na de o de yesantie opani na nkasa ebra no wa asase no so yentie ne bio na eye Kristo asafo asori no mu se wo de no aye kandifo sron kokora ama asafo no o madoso edien na danso wo na Kwadwo Sarfo akofuna hunti a ono na wo de wonsa gu ne so aka nhya asemato na brabo so se o medi asafo nanim de nti am pan softade de se no se yese de ni de se no ana ye de manu ana de nso baabia ade ne da no so amfa nto ho a efri to enti ono me wo ne sa ne nti no
asa me amegye no na metete no wo me kwan so no otumi enya me mudo enya me mu anigye na mkasa kire no a otie da bia no menenda kwasore na me konso a oje mark ne ye hello ana obebo malakas nsoso ama me aha enti na afi mi hu se ono ankasa usa enso na ni gye hu ana me nso de ya me de wo no nso no ndo se me de fiase wo nyi no wo mu papa wada ma we na pa je se enti afoforo na aka ne de e bia na wo hu omo wo sa kwan no so nti ana oh no kwasam se ewiase obi a wone doba nyankopon aka kire Yesu se we ni me doba so many enti me wo doba wo so many a anya bone o pa se le nyame na ni mabebre ni wiase na de ne pa ba ko pe no ka se we na o so many enti me so kodo ana so many yede wase so ani ansa na akora bia beso na jani no na wo bia bibia oye obetimi abobo niema ne bia na oye nti a obeso wani sa be hye wakoma mu se ne o hyenwi oh se akora sa usa niema de no e heda nwene me sa ono de menam ko bi sa na me wo no enti me no obia ni honti esa honhom no ana bo me ho ban te se guide me ono so me oho enti o se me na me guide no me bo no ho ban ama odinyini enti nsusu no ya ada santamo no enti se de na wo ka de na papa te se wadi kan adwen ho asie ayi na sie de da ansakra na wo benyini mo sa nti na mje ni free ni ma me ho bra wo na wo twemienu 2 weeks na hebema obetete akora wadi na wo twemienu wo ha sa na beye papi ada nti no wanyu obi fufro na nakofra na wodija no ote we ni me doba no ote ase we ni me doba so many no na osofo obedi mechi no nya me doba ere na mkoyi no eno anu no enti me yi ni sa no a enye ye aso me nkwa na mteye no obi anka me ho yes oje foda no a etoso mienu na etoso miensa na me fi aso na se no eye okuada Wednesday no obi anka me ho omo be mu nyina no 78 70 okay enti ya akokora ya wakon akora say wakọ ye wabe bi be ma bi wa me ni nyina enti wono na no asem ni o no ka sa asem wi wo se akofra ne ye ne doba wanka se wo ye ni mate bi wo se wono no watete akoda no ma na nyini wo ye ne doba wo de na si ni naso wo be di na de tie ni ka nyo wo tie ase no ka ye o na fe eye da ni chokai eye da ni ese afa de papa ne eyi ni fru ansa ne wo be wo media wi ase no in as much as I disagree with their culture niema no mo ye no eye say wo be fine wo mo ye bibi to represent their Asante culture, the African culture fair enough, but it must go in conformity with our traditional setting. I disagree with them. Say niema be mo ye it seems to me say Nigeria movie be na ya no mo yi no now near but the bone of contention papa ne si oni ho a ne ba ne eni na de obi otena microphone so na kan ye now ya no mo say en wo remove ni ba the way ase ne say ase ne say na han ya ne ba it comes to intellectual discussion nyansa ambam e wo papa na chire o metoto ne ma na hwe agoda ne so mo kun yo because ye nua ba Joseph ya we say ni papa no ono yo ba no oye oba no nya de papa ne be ma wo be di ni baba ma nanim ebi ne nanu lumba de ba ya ne ye ka say Calvin oni press ba ko no Dennis no there's no way say Dennis betima ayo pani a chen no when it comes to set decision making yes na tie so oye oba pani no enkire say obetimi asa be ma no ho ene na the problem ne ba no afedi omo na ye okatesi ase wo ma yi na fronti omo mpene ma ne medi ani ntane they are finding all means papa ni ewuo num said ye be ya omo yi na gina nchen ene na the problem ba mo benya problem
we nya nkom hye eye simple knowledge adwene enti say ye nua ba no ni probo kom ni onka fra but mistakes am o ye no eno na de mo ko sa mo so hwewem am obi abegina so ahye nkom sa mu be obi a mewu na mu mistake no na esa mo dwene ho mistake na esa mo dwene ho papa ni be wo keka asa mo anyina ato ho se ne doba ne Kwadwo no onni na de onni na sorry nanim boy na de asori nanim abesi ne enti sa mo ko hye kire ko ye niam bia mo se papa ni di kwa mo se ni di evisa papa ne ti ase no wan kasa ne ba Adwoa medi nanim da emedi na sorry nanim won kan ne ba bia da me de masam de play no makato tina mi ko hwewe video na me de abeto. Yes, woman can lead, but not in our contest. Baby, as obey leading, obey leading. Baby, and so by leading, and for such into a banco leading. Yamamreni, Yamanimu, or buy him, Yan Sorin Casso Banco di Memenim or Quaculidi or Hene, there be. Or we are Santa Fo. And you tell me, see, I know my Indian no Muriano, Mementiasi. So I just a few about him, or your decision making so one to bet you sue. It had nothing to do with Santa Semtina, me who said the main cast of no crown. Because as Antisem Jomo Yano and Fahum, a different cry. But Papa being a num tongue, I catch the yes say, ne banning any nadia, and Maninko one son, our better man, so yes, I'll pay, mean to me, Cabimount. Papa Netias and Wakas Asemno. I don't have them got your man's wing. And Adwoa Papa on him. And the empire no building on him so on my medina emedi otimam any nadi because munyama na mo ye be bra koye se mo ana mo bom safo hene na mo amaye made because se ye ba ye nhye mu senka asante se mu de a yebon wa bi nke be ka asam nafa enu tene na nipa bebre ntimi nka papa na asam bebre because wono a ne talent od ba wiase na de build an empire. I mean you ntimi nka ho ase but eto die na ya na wo mo de twitwikọ ase eye amamre asa ya amane na mo kan nsem bi udwene ho awonte ase o mo achia mi fo timi kan nsem bi sa na de no mo kekan wo mo de no di eniema bebre no ankoyi niema bebre no ankoyi media must be frank eniema papa ne ba ye no enye we na ese ye di obet ewie Ghana for party papa we ni ma ne odi abeja kire niema ayema bibi man we ya gaya enti enra se wokote se yeso Adwoa no ekọ ba bi omusi ba ma yade no omusi ni omudi ni si ade ne papa konwa so no wo kọ ho wo de ka akọbọ wo gate ma wono so woda se omum prevent ni nua ba no a eniema no mo ye ni emfa kwem enu na mo benya problem so man trase anwene ho an stop no man trase antiase a wo benya problem yan kan pain chere wo mo because wo mo ye no ohini bi antimeka bi ma hu so mo sufra santehene santehene meka de da bi sabi ye papa ne tiase na hene no odie no emfa santesam ho nti santehene meka de ma hu so mo su se ye wura meka bi da bi wo som ayi se wo wabusuan mu a if eso omo bokoto asumnya ye kama mo ntiase pain na se bia omo ye bigger than asumnya de eni omo asem obi antimi nka bi edi na mo ye ne ma basa sa ye wie so amosem nyina ye ne ye asantefo o ma ensam no e bokoto asumnya na wo so afana mu sa wuso a kire hwan we no ye de culture ni behemu kina ama na ye din shebo esua impo eyowo se na makanyi na dan machi ere kira eto da wa kira woto de yi awunti we no wa so no enra yeso wo so na Adwoa Sarfo wo so wonte ase ene yeso wo tu ka na hwi wo de ko ho na wono so Kwadwo no so no so to me say me boys mo shoot we ni papa ni we ni papa ni that the lumba part 2 na ebe we ni papa ni na papa wu na wasi na china chade a send the next one dey adeso na aso nti wu na esa wu kunu kwan abafa so a wonu wonu nyina abeto ye ntoto ye kama nsa na mobam ni papa ni na ni aba ma mocho ma foko tututu ogu no so sa na ye no na so papa kwasi dinade a enye wo baba ye eja se wu na wo ba ye eja Kwadwo Sarfo wo ba ye eja eti se ma no kura no nti wase a fa wo mo fa ba bi a mo betimi nyina ba adwena ba bankrom
sa Adwoa no kura so sorry agina nas because say wo de ni social status no e ba be bulu wa then you say ope ba bi na mo frɛ no because onu you obey politician obey minister so a lot of influence you ma boys nkotututu o mo no enwo no saa said you mo kire you say no kure saa ye nkotututu o mo no efisa anya bia won na ye oba pani no wo ye pani chen we no etise bia won no pani won tene ma se nte papa system na se na bia office say wo de ne political influence ni e pese wo di control wa fa ne kwa bia obetimi afre ne mpanimfo bia nim asore mu ni mpanimfo because o papa ti ase no eniemo bebra mu ye me de me kan pese mpanimfo ahimfo na mo hu ni na no mo ka say papa enu ade wo ye ne ye nti ase o ento ko ka bia nya ye me kan pain because ahimfo sam na wo ye no na sore ho no hu ni ti na hu ni nan etu hu ba bia copy hu se wo som wo yes as represent asante o say ye de obi toda mitimbu sa ahimfo ni bi say na ya na papa na ye no ase ne say obi ase wonti obi ante ase ja wo ni sika na wo ye de wo ye untimi nkan wo we etimi no ye nua no bema no sampa so na oda se de osebo be kan no wanya de because o papa na tie jawa hunu say wo baba ye jawo fie ho etu na ba hunu kan fa so onu nua ba na be so to sa problem no na ko ye se ye ntutuo mo na tutuo de we ye ni say wono so ye na mi video mi hu ye se Adwoa no wo tuka hwi wo di ko bom o di ko bon ni nua ne dai na wono so wo dai se ne mo fire eniaman bebre ho no mo na ekọ so eniaman bebre no mo anye ni eniaman bebre no mo anye ni kra eyo se ma kan nyina dan ba chi e de kira say they will grant them you swaisha bosse ene ade bia papa ayeye ne mra na sem ne hwehwe bi odo to asori mu ti bia na me ko be safa kofna me se saba akoda me se mu kina ama na ye din me shebo eswai mpo eyowo se ma kan nyina dan ba chi e de kira enti enra no wo so a kire ne papa nkonwa no na wo wie no bra mo yesa program na ye nua ba no ye nya ne nte se wo kɔ ho bi wo de ye ntie wɔsebɔ so waye wo no wo mfra busua no de na mum papa no kikira busua se obi obebam bia no wabe ne dia nti wɔkɔ wɔsebɔ kɔ asɔre wo ho oda bia wɔkasa asɔre na boɔ na ma na ye adie papa kɔ Joseph Kantanka aboɔ no wɔsebɔ so aba highway no so be di nkɔmɔ ho muntie de nti ade Adwoa ɛkɔ ho me ba sisi ati ade na opeso de ne car no ewura efie ho before that no ye nua bi bisa number ba twa screen ase number bi koso atwa screen ase of fire so person frɛ ya ama bisa o screen ase why screen ase yentie osebo yentie osebo ena Kwadwo ma order say fire na they thought say Adwoa te car na ti ena mu jai tu mu gbegbegbegbegbegbegbe na onyame amfo eye kwa Kwadwo position ti uku nuaba we nye onu aka wo ka woni baby asase na wote so nkwa na wudwa onu che Ghana for say edan no the 6 months ni si ye no boa eye wo nuaba Adwoa ene kopa wo papa chewo e ma wo kasa asase no kofa baako asase no ya sori dia fa baako na fasi dan ene wodu frupe eni bre akohwie kromfo ena wo kofa asase ni nyina Kwadwo ubo unia other boys ama obo unia ba etuo because of position t dia wo de ya wo papa yi na achi
ene de odi ye wunua no nyina achi enam se wo ye huruye na mogya mpa wutiri mu danti ena order say wunua ba no ye mfaya no wasa pembe tuto benkum ene wunifa wani nkwa na abehu wodi ebi nkan wo na wani wa so nyame nkunwa enti was boss wa hiti was boss won cool down kakra me to on ade a me mpa yesisi anase ade a entwa to so me mpa was bon cool down kakra. First of all it was bo person ka kire me say papa Kwadwo Sarfo said ye ote na wono no kana sempempe say papa Kwadwo Sarfo ayi ni ba we afri na koma mu na ya e na papa na me kan kire me ba ye me fa dance yemro en kire papa ne se bo ka fa ne ba no etu be ka kire me say papa no wo yi ni ba ne sinchen e na constitution what is all that? I mean Kantanka group me ma ko mo pen papa ni TV station the first time me call papa no na me ka kire ne say ni TV station papa yi claim so wo African star me ka kire no say wo African star ba ko ni TV ni so a ko ye ni mo ye so ko ye ni mo ye ni TV so eti enya obi betu ata ba bia twetwen kata bi eno nya papa na no asem ye busa say se no kure papa Kwadwo Sarfo Kantanka ye nim no se ono abetena abonten ne last minute kura papa wo video ya no wanyini nya so no ya brante na o kan sa hwe video ni ye na so ono atimi akasa asem ya sa mo se papa ni yiri Kwadwo Sarfo ni free ni din mu a ade na papa nti wo ye program o me ka say me yi mi ba na free ho munya isa mo na mo cause problem de ma busuya no mo cause problem e de ma busuya no mon kantre ye nua ba Adwoa Sarfo se oye ba pani onta ni nua ba ma na ti no ohunu se ni nua na ye keto akura wo ye ba ma wo ye pani chen no no mun katon papa ti no mun hwema ne man ko ye na mo be sa no ma se mo papa de daddy no papa tu ebeba de mo ye ebeba pe osibo wonya abotre pa wonya abotre why onya abotre osibo wonya abotre why se papa no ampa se okata wo ka se wa yini ba na firi ayesre mo moma ya dance ya chese papa na yini ba na firi ho because ono na de na no asem beto abonten sanka papa ne ka se wa yini ba na no asem firi aye bebo mo wiase nyina tie mo ko so problem de ma papa ne de do se sia wo se Kwadwo na se o mo nshutu yi se kina o mo ko na se just say the reason there is a way number 2 why eya na mo just say hwe we bi ni o no one can predict or determine a will until the last day. It when the who will Mr. Papa yini bana feel. When the who will no. Any enya will. Any enya will. Ebi na koso lumba case no. Any enya will. Now will obi atimi akan. We ebi na tupak be ye gu na nimas yo. Sa papa na twere will a. When the who will mo ya. Ye nsi anipa no. Ye nya na yi. When the who will no. Omboa. Eti ye de omo video a kire say papa no eji nipa no Kwadwo Sarfo ni free ho say wonya ne do ba biewa bring the evidence na ye nyina hwe bi apa ba bia papa ni gina kan eti ye nua osebo minim se owodo de ma akoso ya Adwoa Sarfo ye but osebo why fie penny to boy de why ye nyina Kwadwo nti onye satisfy boni a wadi nyina papa te ase ne boni a wadi na bepem ne Kwadwo nti onye okay. This how do you ba moja atwa so ansa na wo be okay ana we dey fa so na be fa ye nyina no de enso fa ka ho because wo de enso wo ye na dakrope nya wo hwehwe nti was boy enura wodi nkomo bebre in fact was Kwadwo ekura timbo pam ye kuni pa nyina ne ade I mean was bo tobo musa brante wono ni se ni senior man no otumi fa nkokol but was bo nya abotre because won sam bi aka na no hye ensam ni bebre na hye papa no sabi aposo Kwadwo Sarfo bi nkasa man mu nyina mo yawe ono asem bi opeso okato abonti ono na beka eti se papa ni kase wo Kwadwo Sarfo yi nya ne doba biewa eden na si papa no kwan wan kan kire yi enti dia mu ye dia mu na mo se papa na chi o mra eye Kristo asafo asori no mu se wo de no aye kandifo sron kokora ama asafo no o madoso edin na danso wo na Kwadwo Sarfo akofuna ho nti a ono na wo de won sa gu no so
aka nhyira asɛm ato na brabo so sɛ omedi asafo nanim de nti a mepon softade de sɛ no no sɛ yɛsɛ de ani de sɛ no no ana yɛde ma no ana de nso baabia ade ne da no so amfa nto hɔ a efiri tɔ nti ɔno me wo ne saa ne nti no ɛsɛ me amagye no na metete no wɔ me kwan so no otumi anya me mu dɔ anya me mu anigye na mkasa kyerɛ no a otie da bia no me ne nda kwasɔre na me kɔ nso a ɔgye mic ne yɛ hello ana ɔbɛbɔ malakas nso so ama me enti na afi me hu sɛ ɔno ankasa osa nso n'ani gye ho ana me nso de ɛyɛ a me de wo no nso no nti ɔsɛ me de fi ase na onyi no wɔ mu papa wada ma we na pa je say nti afoforo na aka ne de ebia na wonhu omo wo saa kwan no so nti ana oh no kwasam say ewiase obi a wone doba nyankopon aka kire yesu say we ni me doba so many enti me wo doba wo so many a anya bone opa tete ne nyame na ne mabebre ni wiase na de ne pa ba akopɛ no ka se we na osomeni nti asa media me adanse de me bibia me pa adanse me nka pese mekas ba bia papa ni gina ya wo ka se enei wasesa na no momfa mra bonten enye obi be gina se constitution papa ne to constitution bia anya bigger than papa no ade ye ni mu nsa mo ne ma moye there's nothing bigger than apostle Kwadwo enye constitution ene e control papa no o kan na sasem no ne ba no continue to be the leader ono na ye leader papa no mo ama bonten ade no papa na wu am say papa na constitution dabi papa ne ti ase no kan ye mu evidence wo se wai ne ba ni obi mo famra bonten abrantia ne tia ne papa ti ase nyina wo kan asem wi Dr. Sarfo. Right. I am the current leader of Christo Asafo, and also I am the CEO of the Kantanka group as well. I'm the fifth born child in the family, and I'm a pilot. I think na papa ne ntiase se na otiase no what papa ne tiase sabre church leaders na mo way eti sa Ghana there you see we are so corrupt to the sense men enkratasem semi nyamani mu forget it. We are so corrupt because of our selfish interest. Odin komana ne papa tiase sabre na church leaders na and wo se constitution na where they munya isa ada na man ko pagya papa na amfa na mesi abonte ama na machirim say papa kotena bontene ka so wasesa wa no papa ana no man fa na man ko pagya papa na ama bonten abrante e kasa asemu na papa ne na wote ase ne wonwuye was one the leader of Christo Asafo mission because no papa di kasa asemu we ndi ade na say mo ye said e constitution washin ono papa ne ti ase no constitution bi na control no papa ne ti ase na constitution bi e control no papa ne ti ase e na abrante di nkomo tie bi became a pilot at the age of 19, the son of Apostle Dr. Sarfo. Right. I am the current leader of Christo Asafo, and also I am the CEO of the Kantanka group as well. I'm the fifth born child in the family, and I'm a pilot. I think I became a pilot at the age of 19 years, the son of Apostle Dr. Sarfo. Right. I am the current leader of Christo Asafo, and also it is an what na months yedwa conclusion na mode ba no mo na mo create problem mo ne adwo ankasa because there's no evidence anywhere papa no person wo ka kire wiase no videos wo de opa ko wa abo o ye ni program ba ko o te wo bedwam no o sa ka sa asem yayi nti ade ntina say papa no feel say ne ba no ye evil ne ba no ye very bad boy na so wa reject no a what is that no a ene wanka da bi munya isa mo fa evidence ni bi mra na ye nyina ye mo ne ye nchechirem sanete ye mu be ye sa be se papa ni na modin tokwasa na ni papa ni din no hwede sam
Ghana so no say yani gi negative energy ho papa ni mo papa ye nyina no hwera basam eno ano na yeka momfa danse ni bi mra say papa no ka say wayi ni ba na firi wa obeka papa ni onsuro ni pa bia onsuro bia nyo ofe no bi ko se ba bibia be ye na constitution na wo twere krata e wo mo boa me se wo mo boa Paso Kwadwo Sarfo se de ositie na wonim no se bibi wo ho no ontias oba be kana to omonti pen Edia no. Kristo Sarfo ni bi wo ha mon frɛ why? Na mon lecture ye why? Mo wa dance so mon fa bi maye why? Mo wa dance ya mon fa bi maye. Media me bibia me ko hwɛ me ko pɛ dance ye na ma bɛka. Me mpɛsa me de ma dwene bɛka bibia. Papa na no asɛm ne ba na no asɛbra na ne papa te ase. De amomo wo a ɛyɛ different no bring it out. Na mo hunu sɛ bia nipa bi na ɛhyɛ kyire. Ni ye pushi Adwoa na ye no video wa kwa me Adwoa yi kokɔ na de ka akɔbɔ gate nim ahụ na de ka akɔbɔ gate na de ka ne kɔbɔ mu yin sɛ no so anyo enye unua isoso e bia me kai wo no so sa condemn so wo no wodi nsamfun ya sɛ ampa sɛ zero so bɔ kan sɛ one order sɛ ye nchutu die sɛ anyo so wodi hini ye wodi when na abodam mesrɛ mo enkabom odo eno ne ade papa yi man Yema Yema Bibi kan nasie kese edoko agama miami acting chairman of the Council of Elders lawyer Festus Usubebu any Council of Elders in Asorima General Council best say ene ede eye nijeda ene day enso saye arewoda e say opropon ordinary ba ye no 77 ni we dey say ye eni ye nche ba ne honhom e bu so ye den ene best say no obeka ye ho ama ye wi ene dwumadi ye ye koye nim no best say inkabom Samba kwa papa kachire me me we feeder ko say se wo kona preko omo ti se atechem se wo ko di preko achi a atechem be ye wo saa so na Bible say eni sebe ojimi fo ana okwasia eyiya no enko se wo ye bodam ni na wo adware na bodam ni ba o be fa ontuma e de kwa na wo so di na chi a obi ahu a wan na abodam mesrɛ mo enkabom odo eno ne ade papa yi edete na sorry yɛkɔ yanim yɛnga yɛnka yɛn humbum but we should be vigilant yɛnka yɛn ho embum na yɛma yɛn nyɛ den na hɔ adu akukuduro emre akukuduro asɛbesɛbe gidigidi enim ba akoma akukuduro mɛta mochi nso monta machi mompa yɛn so mame papa ti ase no asori engu ne ɛdeɛ na unua bɛ ya wo antu pesa wo gye ne nkwa firi ne nsam tumi nti uku unua ba tumi ya wo penti o sori a uku unua ba wo ye bi sɛ wo papa firi mu unua ba de bia wo soma so nkofo sɛ on nkɔpa ne chawo na de wo dia asɛm ɔnti me ɔmo nsɛm ba obi